Asante adikasi aye. Mfi bibiri na hwa ya che. Afi no nso say tutu santimewura. Obesu twa. Aba no twa nso a ontimi ni tugudu ane tuobodom emfiri. Ibai na Tanoboase Tanoso. Bye no bia nti be fansu akọ. Ana edit ntimi wo bia nti ma. And the twins have will be a man for it to Tuobodom mine be a man. If you go, who be that? Then I say, Omra, on my friend. Chabi oba hima jamachi na nam nyina baba chabi oba bia wo ge nsu papa firi abusuafo memama kwaba eba pemampem TV so ayemosomfo agimfina braso se de muwura nananu mamamre ne amane mu na ye nyina yenim se ncheye na yewura Asantehene eye otufu situtu the second Asante kotoko hene edi tuja se afi mu yebetwa odwira ewo busumi edunu mu October afi 2025 na odi tuja se eba odwira twa amamre ne amane no de mane di mu na ewie peye Tano Nsuo Tano Nsuo a yede etwadwira eni nti nananom ebefi asanteman mu edomu ani a kire de Bono East region na omude omani ahwe Tanoso a ewo techiman na nananom akọ amprofitano aso na omakwaje ensuo de abesom asanteman sanso na nananom efi ho a omubekọ Tuobodom na omakwaje kotoko tumpudu ensuo ewo Tuobodom na eno nso omde abedwa asanteman na nananom bebo anamon asan akọ Tanoboase eho ena mbekọ akwaje anase omobeje obrempon Tano ensuo na eno nso omde adwa asanteman eni nti se ye hwa na Tano Nsuo miensa ena nananum ebihia edi etwa odwira na otumfo tietutu nyankese nyansayira nyampon ama yeti asese ansa na nananum ebetwa odwira anase odwetwa ebedimu na nananum ebebo omokra asu nananum ebebo omunkodwa asu na omapam efin eni emusu ahodo a aba oman no mu anase ewo nananum anim a yenhuye no ebepam sa ofin eni ohawa ahodo eni musu ahodo nyina afi asanteman mu akọ achichichiri bunu mu no na chese nananum ebihia esubatan esubrempon esukese nyampon a ono ena Ghana ne dia no ombehia na suo na omode abo asanteman asu na nananum edi osie oyo ebu marketing ebepie mu ewo the Bono East region dia na de edi kan amamre no omode hyase ewo Tanoso na Tanoso no medikan aka amamre ne amane etwaguye nananum edi odwan ebaaye edi bebo afode ema Tano edi omade srede ebetu nanim ema nananum so ekwasumu ana omuko nsumu ekosa nsuo ni bi edi ba nananum omofri asanteman mu ebaaye nananum edu Tuobodom no nananum embo omamane echedie ntia omofri asanteman mu aba na nananum de odwan pa chese ezi dwan pa otuadua nananum kase dwan pa otuadua dwan trene pa dwan fita ena nananum edi bre kotoko chumbudu anase chumpuro bosom a ewo Tuobodom nananum edi sa ayeyede no bawie ye na enom se dabi ewo omdikan ebu o marketing ekọ obrempon takra Tano bosom aso ewo Tanoboase se ne be ya ade ensam ewo kwan mu ntino omugbo hwi ekọ Tanoboase mukoye nananum chese na chese Tano Nsuo no maya mamani amane asa edi esi ho dada chese omanche ewo Tanoboase a omode esuo no ebidu Tuobodom
Ombedu Tuobodom no ena nananom gyebre ma yedi eye bosom no aduane anase odwan na yedi aba no mukum no ede ma bosom no ema nananom so eko sumu ekosa subrimpon no ede bre nananom omufi kumase eba ye na mentia hene ena na odi saa mpemfo ye nim a oboa ema mamre ne amane edi mu na ewi peye ewo Tuobodom na Tuobodom hima eye nana fusua brago ampem ena na otie dwam one na tankunwa ena gi nananom omufi asanteman mu feso na omobaaye ema saa dwumadi no eye krabehwe eni ntie be show se gibre na hwebi na ansa na no yinyantie se amanfo ka se nananom omufi asanteman mu baaye no eye ntro eye propaganda bi wi enye ntro pemampem yesi nipi asinita na ya chewo se obi nsi tudo ematoa na yen ye wo ho a yedi ye ni krotwa wisi ehwe am ekoye ne amamra etwagu ye eni nti e be show se onso gibre na hwe kwanya nananom efa so eji Tano Nsuo edekoma yiwa otumfo se tutu yansayira nyamekese a ye nyina ye som no ma woni ma so ba gi jikese be fa no wonye amamre ba be duru ha obede ya so ya nananom nyina ya hia ya agene ayemfa so ade nsuo be ma no ye nyina bia ped asomdwe no da trans boko ti wa we duri die ye de ka nyina ye de ka ba be akwa abansa te ba be duru asomdwe na wa mu so be ma wo ajo adimri ba be duru ba gi nsuo da ko be koye amamre kase pa mamamre nye kaka behwe na mom amamre ko ya kaka behwe hwe e ma wo so wo die e me ye kaka behwe wanti ibe ye yofi bia abusia eni ti efe ede dwan na omudi aso ye ba ekwo kire eye bosom no omudi a kire na wi a omo ede ni epie na omo bekunu wabonten na omudi yawa aso ni muja na omakohwie agu bosom no so na omudi adue bosom no se de amamane amane etie pepepe na saa twumbudu na amamane na amane a woye nyina ene se oko esa ana okoko ede boa asanteman encheche ni nimpegaye enunti ena abri nyina se otumfo se tutu ana asantehene a obidi adie bia etwadwira opa nananom na so na odidwan pa etie adua abra nananom abo mpaye eyi apaye
ɛde atai Asantehene achi amamre we yanto ntwene amamre yanto na se na amamre we ehia pa ɛyɛ important step ɛwɔ Odwira twamu ɛnya busum bia ensu ana asuo bia ɛna Asantehene ɛde twa Odwira ana ɔmode dwira Asantehene kra ɛne sikadwa kofi ɛho ɛne ti apri nyina no na ɛwɔ se utumfuo ana Asantehene ɛfa amamre ne amane kwan so ɛde ɛgye Tano Nsuo abusia afei de nananom akun odwama no a eye Asantehene otumfo se tutu nyankasi nyansayera dodo biribie ede esuma na bofo ede bre kotokuntwubudo abra omede to nananam anim se omo ebeje Tano Nsuo ede akotwa Odwira ama Asantehene enenti nana brago iwa ne mesi onyina ne chebe ko se nsuo bere baba wo meye asoma beko bebe ba asumdwem nsuo bere kwan na bia baji bia nyina bibia nyina nya beko de yare nya hodere de ni kuru enya kuru de ni yire onya yire na mo yare pa asumdwe da bia meka asumdwe mepe na mbom ni pa bore ni ne benya gatwere kuru onyiye na shebise mpresa obeko tie de bintonsa here busuofo e we chani pan wa from baba chorwa e da kudu bofo wa yire fricha abusuo mu eha na nananom ato entonam no awie a omo agu akire ensa na nananom awie saa no na ewese omokọ na omogotena asaso na omotwen abofo ana omosoma omo so omfo muni enche Tano Nsuo mu na omonkosa Tano Nsuo emfamra Asantehene abofo a na oma pie mu ewo Tuobodom enenti nanafosu abago ampem eye Tuobodom hima ono ana hu se ampa odi empemfo nanim a omatena asaso a omotwetwe omo enkomo na nkomo omudi ni nyina efa Tuobodom empuntu ho kwan Tuobodom ebefa ne ntomapa afra na watimi wakami wanchi a enenti ebukru no kon na aye kawa eda onkum a omaprapra omuntimi enyi no afri ho na ma odo ene kroye aba krono mu yenyina yenim se ahemienu emfa asundwe emma kromu ebo oman na ese oman na ema amanfo no ana omanfo no ebi ehwe omokra na eba se investment ana adwumakuo bi mpo eba na wabebie na adwumakuo ho a aya na etimi ebo omaso ema omu eteki decision se omomfasa adwumakuo no emepie mu ewo ho yehwa Techman North Capital ene yi Tuobodom develop Tuobodom achichiripa anka ebehia se Tuobodom ebenya companies ene university anase training colleges ewo ho nenso omo preso a omo ensanka enema sunwie abu a timamufo no enya enoma no ntino ebasa na eye mpuntu a nananom praba Tuobodom no na atoape na akachi eniti ebo mpaye se bripam no nananom betima yensiesie na kroye abakro no mu na pepampem yenya ntie se bripam no otekrawre ni brawre nwoma so otumfo se tutu nyankasi nyansayera dodo biribie ede enema betoto akwan mu na wafe Tuobodom sensem no na wa settle no once and for all na ede asundwi abre Tuobodom mine usia atenteben esudia na chese abofo no efiri nsoma bidura omode omokwanso sie ebeto nananom anim enenti monjebre na monhwe enkomo a ekoso apra nananom abofo efiri nsomu ebeduru fi na omode nsuo no ebekire nananom yenko no ho ana emra ampa yakodu nsuo yen mpanfo yakwaya mamere na sede nyina awie yede yaba tie be so eboni bia nim yekoso bia nyankwanchia yabedu asundwe mboko yedi kai da hwase se so atwa yaba eboni bia nim nsuo de aba no mo nyina aba emo esa Asante adikasi ayi mfi bibiri na hwa ya che afei no pinso se tutu Asantehene wura office wutwa eba no wutwa nso a ontimi nyi tugudu
ane Tuobodom infri ibai na Tanoboase Tanoso bye no bia nti be fa nsuo akọ ana ebi tintima wo bia no ntima bia no obi amra na o mehwe ni so ade de ohu da no ba be hu no ate betima kan fa ho Se a mo breko Asantehene edu atwa no you say you crowd against you say nanu eke ebuama nanu so amamani amani e Asantehene Ghana fo show bia ne wo mo penya se oba twetwani nanu ma oto safe omo kwa anything about for the twan de to nsa fro obi bia amananefo itru Tuobodom man nyina bia amra mehwe bi go hu bi da na me se omra omehwe ebe ade sonko Bremu abofo amofiri manhia baaye otumfo soma omo no mbeji Tano Nsuo ewo eye Bono East region eye Tanoso Tuobodom ena Tanoboase no afedi omonsa aka nsuo ni nyina a eye nanafosu abrago ampem a ono ena eye atankundwa ni nyina eye head na odi omo eko na okuja omo kwan na omode ensuo no akoma otumfo se tutu nyankasi nyansayera dodo biribi otekrawiri ni brawiri nwoma so na ode adi ni dwuma na ode adwira Asantehene ama Asantehene abeye krabehwe edenti se wo hwa eno ena chese nananom eje nananom omofi kumase ba aye tata na omode akọ omo ehyen ho na omakofro hyema no na omode omani akire manhia na nananom aye amna efe edinti okyerema ma hombre so na che obobre e wa mamre ene amane a etwagu ye no mu Bueno,
Kontem. I'm going to drive with your home. Listen. 20 minutes, listen.